Echiche me nuaba ma me maame no ene me papa no. Ene se do Nyankopon asibiem se ne da bia me no hia meka no. Me ne osofo ne so ade kyenye ne san ye bia ye fa ese betutu ye hofo. Ene asema me de ba no kasa ne nkyerase. Mayi kasa mienu bia me pese me kyere wase. Empanifo ka asem bi se aboa bia bedi badwane a enye me ya saboa kwaku a ne se hia se kan ne nso wono. Me kyerɛw eno nase. Na ma kyerɛw adekronti a empanifo eka waduro first ne yefre ni duasini. Na me kyerɛw adekronti nti a yefre no duasini. Me hia se mfiri aboa kwaku die ne so. Emre bi papa bi ene ne yere ekokobo ne sesene. Na omu dua omu dua enuane mebre. Na omu hu se kwaku ba bi ene nam ho. Omu fa no eti se omu ankasa ba. Na ne omu be bia aboa kwaku eka ho. Na ebom mo amonim se kwaku no ompam onye hwe. Ono de ne se aduane na ye ready no aba bedi. Na omu be hu se efiri enna kakra yi omu enkate no ade bechi bia na obi aba betutu. Omu so hwe distance da omu akura ase ene kuro kase mu a emu waye. Na ne odasani be na edi sa abone we. Eni to omu ka kire aboa kwaku se onkonko tesoro na ono de esi jata abakura wo soro anya de jata ebetumi no na omo so nkonko da na aboa kwaku ete esoro ho fo na wotwe wanhu obia eno nti omo dwen ho se na dai ene na hwan na di sa abone no papa ne ye na adwen se ane se sa de a ti kro ho enkwa gina nti obekọ krokesie no wako hunipa na ne o ma dwendwene ho ebia no mama no adwene bi okọ no ko hia papa bi ena papa ne se wo pese hunipa kro de a ane ma menka ne bi nkyiro ewiase ho wanya aboa ma aboa nya de obeyi aboa enti okwa kona koye pot kitwa bi na ebom bekisho se sa pot no betimi du nsa wuram na emom omwa se omwa wonsa umtumi enyi se oye saade na me ye sure se de na obechi nipa kro na emom pot no make sure se obechi nkate na wodi agum no so yo so waka mate ampa so obae no de ose eye oyo o ma na yere echi nkate edi ema o mudi go pot ni na omkoko jasi ho idu anajo se aboa kwaku ena edi sa abone no kwaku ebae oba so oba betutu nkate na tu agu no wan wote se nkate bi atu afa nhwenim aya chie na odi ni sakoko wuram odi ni sakoko wuram wa moa ni sabuoma oyi ni nsa ntumi wa ye ya wa ntumi ena ade chi no ti omo be no msi kwakuo wona wadi mi sa abone we na ofre ne yere na ne yere se aboa okwakuo ade na ye me bone se na nka mo obi foforo kra nya me bone me de se nka boa bi kra di maduane a ka nya me ya se wo aboa kwakuo a nse hia sekan na enso wo no eno na yinya asa ebe ekwan ye fa so nya edin waduro eye maame bi ena one ne kunu tena ase emfie mebre na awo emma enu nti we decide say one ne kunu omonkonko pe oba foforo emra na ebia no aba bewo ama wo papa no so de osie eye oyo okokofa oba ebae ampanso oba no so bae no anche bia ode boss wa ene boy ena awo bae enu nti maame no sori a no odi panyin atem so ye boni oba be ma se die be beta se umfri aware asenko da bia osori a otwa ne mpoa nana papa yin so odo ne yire panyin yiye asem waka kire na ne se enchenche wo nafe iwia so wo nkwa owade kan wakoma to yem no Nyankopon a obo wo no ni remfi one day omo sori ya maame ya start fefe se na maame so enyem maame ba be wo ya 73 anye yi okwako yarefo obubu ani na maame no so owade bia da bia otaye owoduasini bia da bia okọ afuma no de abeto awiem enu nti one day na maame yi ni ho maame no kọ afum odi ni duasini ya ba beto ensuo amuna ehwa na ne babubu ani ye na adwen se ane saade a obe kwakofa na odi akwakosi baabi yi se ne be ya nsuo to a embudu esini no
abro yes wo kono ena ne step mother no eba ehuye so kobo no se twon membemba ifo sa baifo we de men ono ambu na bam o na adwe so bekwa kofa sa aduasini ape ba bi di ato na ba bi so na aduasini so esi ade eso kakra into of so say odini se beyi efiso ebubu ani abro oye no ena ba be pim sisi achi enunti otiam ajeyi hono hu se ni sisi mu ato enunti was original ho force ena ofa aduasini no ena we na adwen se ade a obekwa kowo fufuo bi asini maame ho ne maame no bae no na ne ba no wo fufuo a surprise no say na we die ye den se wotimi wo fufuo ena wo kire ne maame no se maame se aduasini na wo mu fufuo no eno na me yese me koyi a aba be pim sisi achi no na pim sisi achi no me hu ya ne se masore ena wo se se aduasini ewo aduro enti efiri ho kɔ no maame no so osma ne ba na onka se kofa aduasini no o se kofa wo aduro no ebra enu nti ne ka se waduro chese aduasini no ewo aduro enu na yenya asaka sa waduro mesa kire bibi te se empanifo kan bibi se aboa bia bedi madwane a enya me ya sabuo kwakuo a ne nse hia sekan ne nso ono papa bi ena one ne kunu one sorry one ne yire eti ho na omuni aboa kwakuo nko ana eti ho na omoye no bae mebre ade chiesa ye bia na obi aba betutu nkate no a ewu omadwene ho omonte ase enu nti papa ye na adwen se ibia city kro ho enkwagina nti obekọ krokesie no wako hu nipa na ne omadwendwene ho ebia na mama no adwene bi okwero ko hia papa bi ena papa ne se wo pese hu nipa kro de a ane mama nka bibi nchiro ewia so ho wanya aboa ma aboa nya de obeyi aboa enti okwa konekoye pot kitwa bi na emom bekisho se sa pot no betimi du nsa wura na emom omwa se omwa wonsa untumi enyi ana wase papa yo mate ana wase se oye sa de na me ye sure se de na obechi nipa kro na emom pot no bekisho se obechi nkate na wo de egum ana wase yo se waka mate ampa so obae no de osie eye oyo o ma na yere achi nkate edi ema o di go pot ni na omkoko jasi ho idu anajo se abo kwakuo ena edi sa abone no kwakuo ebae oba so oba betutu nkate na tu agu no wa na ote se nkate bi atu afa ni hnim aya chie na odi ni sa koko wuram odi ni sa koko wuram wa mo ne sa buoma oyi ne nsa ntumi wa ye ya wa ntumi ena ade chin ti omo be no se kwakuo mo na wadi mi sa abone we na ofre ne yere na ne yere se aboa okwakuo ade na oye me boni sei na nka mo obi foforo kra anya me boni me de se nka boa bi kra di maduane a ka enya me ya se wo aboa kwakuo a onse hia sekan na nso wo no eno na yinya asa ebe no onyankopon hira onye wakoma so ade ma se de bia me no hia me ka no eya no wa share no wa comment no ma bye.